Ezekiel ti aduasa. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hyenkom na kase, sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni. Muntwa agyaadwo, aw ɛda no, na ɛda no abɛn ama Awurade. Mununkum da, ɛbɛyɛ amanaman bere, na nkrante bɛbɛ Misrim so. Na enketenkete akuta Ethiopia, ebra ebrafoɔ retoto Misrim, na ɔrefa emu asafo yu akro, na ɔredwiri ne nyina so no. Ethiopia ne Put ne Lydia, ne afrafrafoɔ dɔm nyinaa ne Ku, ne apoma asase no sofoɔ ne wɔn bɛtotɔ nkranta no. Sɛ Awurade sie ni, wɔn a wokura Misrim mu bɛtotɔ, na n'ahoɔden ahantan no abrase, efiri sen abantentene ho, ɔbɛtotɔ nkranta no. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na waye pasa nsase a aye pasa mu, na ne nkuro afra nkuro afafo mu, na wohunu sɛ me ne Awurade bra mere so wugya Misrim, na wasɛ na boafo nyinaa no. Ɛda no abɔfo befiri menim efredi ahyene mu akoma Ethiopia ɛwɔ hɔ anibia na so no abobrim, na ehu bɛba wɔn mu sɛ Misrim da no. Na hwɛ ɛreba sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mede Babelhin Nebukadreza insa betwa Misrim asafo yu no so. Ono ne man a ɛka ne ho no, amanaman yɛ ne edinfo no, wɔde wɔn reba abɛsɛe asase no, na watwetwe wɔn nkrante etie Misrim, na wɔde atɔfo ahyɛ asase no ma, na memma nsubɔntene no awewe, na matɔn asase no ahyɛ abɔnefo nsa, na mede ananafo nsa mayɛ asase no ne ne mayɛ pasaa. Me Awurade na maka. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni, mɛsɛ ahoni huhu no, na mɛtwa abosom huhu no so afiri Memphis, na ɔbrempɔn remfiri Misrim asase so mmebio, na mɛma ehu aba Misrim asase so, na mɛyɛ Patros pasaa, na maso ogya so a, na mayɛ atemudeɛ wɔ no, na mehwie m'abufuhyeɛ agu Sin Misrim aban a ɛyɛ den no so, na no asafo yuu no metwa toɔ, na metu Misrim mugya. Sin behunu ayayade, na wɔde no bɛma wɔbu afem, na Memphis behunu ahonyehiafoɔ awia. Ɔn ne Pibeset mmeranteɛ bɛtotɔ nkranta no, emutifo akɔnomfa mu. Tehaf ne His nso ɛda no bɛduru sum, sɛ merebu Misrim konua wɔ hɔ, na n'ahoɔden ahantan to betwa wɔ ne mu, na mununkum bɛkata ne so, na ne mama akɔnomfa mu, na mɛyɛ atemmudeɛ Misrim, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na afe ɛtɔ so du biako, bosomi a edi kan no da ɛtɔ so nson no, Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ, Onipa ba, Misrim hin Faro basa no mabu, na hwɛ wɔn kyekyere sɛ ɔresa, sɛ wɔde ntomaban rekyekyere so, sɛ wɔde rema emu ayɛ den, na atumi asɔ nkrante mu. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ me ne Misrim hin Faro anya, na merebubu n'abasa no, deɛ ɛyɛ den ne deɛ abuo no, na mama nkrante no afiri ne nsa atɔ fam, na mɛbɔ Misrim apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu nsase so, na mɛhyɛ Babelhin abasa den, na mede ne nkrante ahyɛ ne nsa, na mebubu Faro abasa, na wapenepene ɔtɔfoɔ pene n'anim, na mɛma Babelhin abasa ayɛ den, na Faro abasa agu fam, na wɔhunu sɛ me ne Awurade, sɛ mede me nkrante merehyɛ Babelhin nsa, na watene Misrim asase so, na mɛbɔ Misrim apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu so, na wɔhunu sɛ me ne Awurade.